ne Asantiman ma wutrim kwa awisi odwere nana ne obotan kese obotwere da Nana Osei Kwadwo Abebio Asante Bekwai ebubedike ne amansia ifa digo Piao Yukudia nana Oyoko aposhen nana Nananom ne twim ne antwi firi Kokofu aduampofro antwi Kumasi aduampofro antwi Nsuta aduampofro antwi Juaben aduampofro antwi Dibewie Asante Bekwai ne odotobri Piao odotobri wo amansie pemre Piao amansie pemre ne Osei Kwadwo Abebio Piao Osei Kwadwo mi modi wie awisio na mom me mawutrim kwa wumfinhia insia frida wosane fro ayeboafo akonwa kase se Asante Bekwai Amanhene Nana Osei Kwadwo damre ko wie koto kojem bibi nananom kum nananom a mukum apem na wokum apem so a apem beba eno echama sumampani nananom barima okon awiana wutiri ho wo akodade bo Nana Osei Kwadwo Abebio okum so nana Bekwai Amanhene nananom atrankonya nyina se wo mawtiri nkwa nyado Asante Bekwai Amanhema Nana adwapna man a otoso mienu se wutiri nkwa henewa odupon kasia ne ho wo man ofirichi freche framre abobomfresi hene frantamfrem otumfo osetutu Abebio se wo mawtiri nkwa wisi odwaduafuo kuru asumampem a oso na nyankamade Asante hema Nana konadu yadom otoso miensa se nyankwada Asante Bekwai Amanhene Nana Osei Kwadwo Abebio nyini nana nyini okranse brekuro kurumrane hodwo kofi agenkwase nyini ne bo akokora poso wo ayeboafo akonya so a piafo